Genesis ti 23. Na Sara dii mfirinhyia 127. Sara nkwa mu mfie nie. Na Sara wuu wɔ Kiriat-Arba, ɛne Hebron a ɛwɔ Kanaan asase soɔ no. Na Abraham ba bɛgyam Sara na ɔsuu no. Na Abraham sɔre firii n'amu no anim, na ɔne Het mma kɔkasaa sɛ. Meyɛ mo nkyɛn hɔhoɔ ne mamfrani. Momma me amusiebea wɔ mo nkyɛn, na minsie m'amu a ɔda m'anim yi. Na Het mma no buaa Abraham see no sɛ. Owura tie yɛn, Nyankopɔn panin bi ne wo wɔ yɛn mu. Yɛn ada mu deɛ wɔpɛ no, sie w'amu no wɔ mu. Yɛn mu biara renkame wo ne da sɛ nsie w'amu wɔ mu. Na Abraham sɔre gyinae, na ɔbɔɔ ne mu ase maa asase no so nkurɔfoɔ, Het mma no, na ɔne wɔn kasaa sɛ. Sɛ ɛyɛ mo pɛ sɛ misie m'amu yi ma no firi m'ani so a, muntie me, na monsrɛ Efron, Sohar ba, mma me, na ɔmfa Makpela bodan a ɛyɛ ne deɛ na ɛwɔ n'afuw ano no mma me. Ɔnnye me n'abotene na ɔmfa mma me, na minnya asieeɛ wɔ mo ha. Na Efron te Het mma no mu. Na Hetini Efron buaa Abraham maa Het mma no tee wɔ wɔn a wɔhyɛnee ne kuro pono mu no nyinaa anim sɛ. Dabi, me wura, tie me. Mede afuo no mema wo, na ɔbodan a ɛwɔ mu no nso mede mema wo. Me man mma anim na mede ma woɔ yi, sie wɔ mu. Na Abraham bɔɔ ne mu ase wɔ asase no so nkurɔfoɔ no anim, na ɔkasa kyerɛɛ Efron maa asase no so nkurɔfoɔ no tee sɛ. Sɛ wutie me a, mede afuo no tiri dwetɛ bɛma wo. Gye no me nsam na minsie m'amu wɔ hɔ. Na Efron buaa Abraham see no sɛ. Me wura, tie! Nnwetɛbena ahannan asase yɛ deɛn wɔ me ne wo ntam? W'amu ara na sie. Na Abraham tiee Efron, na Abraham karii dwetɛ a Efron bɔɔ din maa Het mma teeɛ no maa no, nnwetɛbena ahanan a adwadifoɔ die no. Na wɔde Efron afuo a ɛwɔ Makpela a ɛda Mamre ntentensoɔ no, afuo no ne ɔbodan a ɛwɔ mu no ne afuo no so nnua nyinaa, deɛ ɛwɔ n'ahyeɛ nyinaa soɔ, hyɛɛ Abraham nsa wɔ Het mma no anim, wɔn a wɔhyɛne ne kuro pono mu no nyinaa anim. Na ɛno akyiri no, Abraham siee ne yere Sara wɔ Makpela afuo mu ɔbodan mu wɔ Mamre ntentensoɔ, ɛne Hebron a ɛwɔ Kanaan asase soɔ no. Na Het mma de afuo no ne ɔbodan a ɛwɔ mu no hyɛɛ Abraham nsa sɛ amusiebea.